Your friend Reverend Isaac Edu. Ubetimi a friend me pakwasi. Me no share obrasem dwumadi so. Bonia ye bebre wate. Dudidi ma obi di ne wayi ni bonia ye. Na de obu a opushi ma koduru baabi no se ne won kai no. Enne wo se wa baba be di wa beduru di berebi. Wa be gina di berebi. Wonya aduane bi di wonya dan bi dem. Eno nti de obu a wo won kai no. Hwe ye paase obi aboa obi no bi nkai ni pa no. No onru baabi kura monidin. Etore bia na oye no se na wo so na woni ho. Wo obi na so wonsa ade ko kire wo bi. Bonia ye bebre. Men say anything so na ne wa boa wa mo hu nkofo nti ne wo ko ba bia na wo say anything kire nkofo a ende wo hu wo wo bebre na wan sa kire wa dwen aba bia woduru ko ba sa aba fom bonia ye bebre de make kire wo ne se enne Ghana nkofo boa nkofo so nkofo kan nkofo hye yi na wan hwe ya wo bebre nyame nshira